denti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo Blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabum onim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abon ntakra na mane yekese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the proverb ne honhon hia na Nkansah sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi no ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya de ya yo oman de hie enada iso mode hie na yaw apreku yesame mra ne se mobium enada iso mesan wa bi ahyiamu ewo dwumadi a yato ne din se NYANSAPO na ya giso se yesane no badwemba dwumadi dan da nyina wonim se me na me di mu chiame wo dwumadi iso wonim se ye to nsa de frɛ akunyini ene ye ntini wona emimu de no ma ba be kyerɛ wo nso bobre na ye nso so yesua de ewom ma ho ofei a me de te hei eye me kenti papa iframi efri bright eho bright ewo entonso owo community center no enchen pe bomodi asa obefre bright na one na twetwe nkomo ba bia wo pe kente de adwumade insane ho na ho matrofo no eye 0240 32 and afi 62 medamu nyina amase ye nche ho ye kwa kensifo no ne yakwa kotie omudi sansem pani se kakum ejine kwakuo num yo eja that's it me to me sadia na me to afanifa odawroma ubebo udin ene babia wo free buy that's it that's you ye fam James Nkansah a ban krama mu dia edipa etadi dimpa jampmani pope machi breakthrough na me makra bani etwie osebo abofufu ana okrobon o chemni ni futuru jina ko jani ampan eje bota mani ampon ofri mampon kontonchi damna bo nye kuma nya ban ni twidane tena menyi so ni otwi asabe enwe kwa wa ofu wasa o ye breakthrough medase konsu ye breakthrough medase abusiafo hwese de papa wo sisa ne ho mrane na kyese ne de wo bayo ni din na obone nase ya wo kye no hwese de wo si agebre na ene de wo bae ne ampaya ebedwa ni nkomi bonkum so eja wadama unsu din ni babia wo free buy ni free Asante agogo nese na na machi krom pia wesi na na machi horam free na buy na mi din de Siaw Ampadu nese udin sai na Ampadu kra Ampadu dadua dade e mo mi kashire me no mo sanya hinie ko sone ka so che emrani bebre emrani sa pia medase abusiafo na je se ne de ampaya ebedwa mpani se ye kono makuro ma ye nyiprebuo wakwam o hwese de weba ono wa ye ne taduam we so bo ye ne taduam na je se ne de megiri se honhon ne femfem ahia mpo no etwa se de ne a mirika sa na ebesa yo abusiafo sabre de ye nche ho ye bre ne nti obese bibi e de a kire opani sian na mo de dwumadi na hye so ma eja sian bebe na that's it katoni tie bakatamate de dada na hu die ma hu hwe enda so da samampom prete yaso hye ne so abre ho nko so obi bi na gonu ya ka bo to kuma won se do ye owo aduma sana anuma etu ena mo pempem na so bia no nisu so obi bi so ne aboso kwanso ka becha hye lumo ya fa ka chechide ena fa obofo kan funtum funa denchen funafu o mi na fu bom so mo dia no mo efu no sa pepepe miame na kwaku Nkansah mo fu agogwa Asante achem obi afre no ba fine burger o de bu ni bewe was mi simi yemini minim se mi sai meto o kama ba tan mi se ni bebe wa woni ko sa dompe kure to kama kure kumpran kama le to na pampam o kama si wodi ni ko to jebedi na dim e pimpim pa de ko bedi na chi enipa hu donti na kama kwa bezo won no sa se wodi kama boneki so tuk si funso hu sa pepepe na tie miame nem Ampadu na Ampadu nyumtuni ni nyumo tudi kan ena obu bewe elbom o se ma yesu na so tongo na so kwancha bode awawa yetimi hu anyeye o kramansi emma en kan kure no so fa na no fa na pete mo bia hu bi adansi nti iti na kramanso ya bone ode ne widie tu aka no adia o kan ma hu na oposo we ejinamo hu na obi na kesi adwe noko sa pepepe na tie miame nana nyameche
enu bu se be wi hye me wo se ka je uni sipira nya chia me kon ho se kronu di na o ton wa gina mo afirifie ho akoto krama wo fie nkan ha ho na jama no krama o mi na akronfo sakraman wo se ka o kraman ka o krama fie o te nko a enko no so ma fie da bia ben na twie ndua kontochi me hu dwonfo bia kon so jimfama so mo so mo bobia mame na yensua de bi wa ha agya wo bu baby sesie yi wo si dua den dua kontonchi kuronchi me hu dwonfo dua kontonchi kurochi de adea yi dua chechea entene na ase dwonfo na so bete no de na ye ka dwonfo so adwonfo ye hwania dwonfo timi ye kapintani dwonfo timi ye telani dwonfo timi obi a o ye bibiye ti ye ka we de dua dwonfo dua dwonfo to wono ne timi ye dua na akonto ne yie mo abusuafo se de munim se nyansapo dwumadie so de enye abebuo na etu milka no titiriw enko na yete ha na emum no se be ya ye behunu nase na kina ye nso ye ka ye hunu ne fapem ene ba bia ye friba yo agya to aso mame se dua enya ne problem sapepepe ne nam ahoma so enempia so na ahoma hu soro ofa si echenim enimonyam se wanya bia enimkwase ba bi nkan sapepepe ne tie wati kwanim nyamo a wanim so nim nyam sunso ma den chem ebia ne mpotro enso toja ya ne hu de sunso ne bodo hu ekusa se umpo tintin bia ya na tintin so adutu emoti aho ase de tintin ne peti yawa se opre hu yi start na mo jaso so dan ja show na mo so hu ma me kwan se mu na achi opedi abli nso a wi di abro na ma uche ye pye sinche se oba odi osisi ekasa kire okun so odi atopa ne yiwa no sapepepe ne tie oba odi be ma so ye buni ya kyea American so etu di kwa na so no enye se American no etu di be fi oba otu mika so nufu mu no nya se tete agu eyi a wan person be kono se ya meseme akwala so je ayas akwala so pani so otwe ya seto se uwa kwantu mu na se be fi ya wabra kwa be fi sapepepe ne tie se minana kwampo ye frɛ no akante ba ne bu be wi kyerɛ me se ba mi mu se be kyerɛ wo o se ma yesu mu na so ntonku ene ma men kan men se o se de oba o se bebu sa abai no wo kwa aka je se wo betu potato san se wadi kaka to aso ma me akwala so oni magare kwa na nyina furuso akwala so pade ko kwa hwa ye de ba ham kyerɛ no abusam ya de abusam ko nesa sa pepepe ne tie esen eni kaja eni asida nyambotre ma me so boduam e de eni kaja ni asida esen eni kaja bi eni asida asekire ne sei esen didi a ewe nam eye bibia ewe abura ka bi na je bia esen na so de nkaye na esen akoma no da bi enye sa na ebube no eye esie eni kaja eni esie eni kaja eni asida eni ye wo sen ne tetrema eni ketrema epoda eni wo esen eni kaja bi eni asida eni ye wo eja wadawroma dwumadie yi ye hwede edane kwam esie eni kikabagya ye eni so ni asida eno na wanka itimpacho de o kai esie de wadama so obodia mu ansa wadama de o kai ye esie eni kaja nti we mi njintum eja to aso ma me abiti bia be ko wo no eno de che na chicha abo prinkins ma se owu a o hwe ne mama no ebi achina na emri na popo me catch one more atias phantom from eda kwa bra ne ko ho anya banji aba o eni ntonyi am di fi asama do ba ma wura tuagu na bojusa me na sasu e de kwan de woto ananka no ntwa akran ko papa wan sam no we cha sese me an mba se bitwa bia ma nya ntwa bitwa to e kan so go sene itu obi a esi be ba mo na wo ye ekuran klante na wura bo nye tintwa na ba wura ba ani ha ha ye fa kwa prinkins ma fi so body of mame ani ha ha ne ye fa kwa prinkins ma fi titi wo bi ka titi wo bi chire tete anansesem menu mienu nyina anim se enei ye hwehwa ye nhu se adwumadie yi ya fa so ye ho se ye be chire enchirima amamre ene amane yes sasu kwaku ananse ene ko ware ne yire asoya na woje wase na ya akora aboni abenye panyimbo ne wiase ayewe no wodo tema ene enida ho watwente kuma afiri ho se de kwaku ananse di tiri nyina ewura wo
Meni wana woni mu de woni mamamre no te amane ase ye beji nkonya ni ato anansesem no ye hwiye a afutu a esene fata no wafa na ade abo obura enu ntini hia me nana ajwa bajo abra me de tete anansesem ebro me dawase anansesem so anansesem sawa wo empempenso a yakansifuwe yi yede wo modro no sabre isemihwemu a eyemi Nkansah me nua bema James Nkansah Pope ono enya ema aduasa enan sanso ena me Nkansah me bra panyini Siaw Ampadu medina na aka ho nti aye Siaw Ampadu nana ne de me yifiri mu enye sanse me nana Ampadu de wote ase aha ono so enya aduasa mienu na kire se 34 32 sabre yede efa etoso mienu no ebrew minimi se wote hoyi wafa wo twere dia a wo nso wo twere na kina bi dwumade ani ho a wasua de e de afiri mu nti fa etoso mienu no yede ebremo yo agya ene wo nso si bibi fa kire wo nuan papa mini ha yakwasa ababi sanatie na me pese ka kire se bede na yeye eni sumu aso Yanko ponche na ponto asin kopre konya e so no ponche na otu ne pono oba okoto ho yempamo pateku a yempamo aponche abo no ma na otu a oja na gudi pomu ni mpa de sani me am papa amachi didi be amadi ka ka chose papa no no on e bu be we kire me o se ketrema su muja ye mi bi ni apidi egu oda sani di se kotoku se hwini ni mu a onya wanye yiye ni papa machi de bu se be we kire me Onyina no a wo be so atenti ho e wo bra wodum si ho atete kwaku dampon o si ni sense odu pon as down food pon sa ne nam baba so na tete atwa nsu ba ikwasa na bo so mchira obi nkwati afram enkosiri o tibias na se o slow be ya bo so de kun ba yen sina man hia fuo so by force ko yen so na bo sam so fie obi nkwati afram ntwe ne miri sabo na ntwe ne se ni wurade ko funta masase a ko wani na cha ko se so didie otubo twa afrawa pafisi abo na ntwe ja ni nyan Madam so bodie ma me boto so ebe no sisu biom ne kan yiye ma ne nsi se wo so beto bo twa asu afrawa empafe isi nye dano ana dano empafe ebe no me dia ma o na mum ya kire mu yi sanse yesua de wadama papa na ugu so kasa abo na ntwe ja ni nyan bu fie no ko fa na ma nko eda na ntwe ma mi wo ko se an ma yi an ma se da boni to si fom eye no wanko akwala bonwa o ma chiche de na ntwe su na kwase su na ne nam enye kwase na muta me ba so bodie ma me wo be no sisu biem na ntwe su na kwase su na ne nam enye kwase na wotwi no na amayi na ntwe su na ye kwase su a ne nam de enye kwase nam me da sipi to asoma me akwala bonwa no mo achiche de oyin bakura ni sinu onyo him grante wo shecha na anya brempon sa wo shecha na wo nya wo brempon ye wo cha hodo bebrebe nti che de ahia asem na wo kan sabu tim ko she na na mo che na emu ba shecha na de aya kasem so woni na na no nya na na dabi memfa be we ma wo ye ntimi mfa ma me nkyire mu na te ase se wo ko sha ahencha eno nkyire se wo ye ohene sanse ye ton bebre wo dwa so obi atimi tobi kofie kɔhye bacho wate de mekan yase aha nti wo kyire mu anu akyire mu yi ebe we manfa ma agya to asoma me se wo ko to se obi su niema na se niema achia na ehwie gu a ehwe ne ma na sunu no hwene na de bia na oyananta moto a yemusa de abo so body mame ena adwumadie eso aye de yie pa semfua bi aye bobɔ so ne ye biebie mu no kyire ya desuade bi eno nti yenkoso nsuade agya wo kan asem bi sesi e wo se premu yasra fotu kese pa ne nkane na watch yi ni ho dumienu boy ani ato pa to bia oba bia wate se dumienu na abo no ti ato premu a yengobi sasa bosen dumienu abusiafo afa se wate bibi premu eye etuo a da ne da nyina na ye to a ye nananom wo bra na wo mode hunu se dumienu abo na yede enwunu ena ehwe ebre anu nti
se ekodrum pempenso bi na se enwunu no bedru ba bia ina nam hunu se dumienu abo a saa brekro na na ya premo a ye etue enso eto enti efiri saa brede ko ina nanom ejaye eye enwunu a wo mo hwe no na afi omu di etuo nachi enti se yeto se etuo na to de a na chese premo ato ti premo ato na chese dumienu abo medase yento aswe asin na ose okomfo fie so tinimpo wa ni de twempese na mozo opensu dodo ensu enua na puani abrafi busumfo na ose okitebro kire nso dawudi apapransa mo ayade yenye asra wo mpoano na wo yampese me ebu anichi ositi abakogu mu yaje asra no ani bia chese o mawulagu ewi asisankanyi se nyina na yaji a ka bo petewe na baka ne asin mo ayade ahomansama kwaye mu huma nyia ni kire no aso nyina mu da kanyo asiye nyina na asemfam otobo to achi a okobeto otubo nya nso ko apampam so ade efo a titide etobi osua kentenche kwa gasin so a ye bon twire ma wosa adonto so ebi ne nwa otitie aduane boni ku yam so bo twire ma wosa sabepe penete ya na nto aso sebe ekum ansampo bi ya no pe na mfuna wi ya nties we de ani abe mo wa ya de ansana enwansan be kompo no na mogome edi e wo hodada wansan po bi susu a omwade feda de no ni siefunu o fa wansan ho ahia abri wukuro na se ekuro so to hene nso e mo bio na so obi won twa ne hwedi mi ayekuro enetie na menka ma wontia se pa se ewiasi se wanko bia na wo se yanko meso me ka tie ma atia se so pa se ekuro de wonanti aye watache kosu akoda no ma se wotie oba so ka wo se wotie atachem yanim se kan nanti ana ka ato oba mpewo a osu krom kwa wa sabe bia sa wa hintufu antie de jana ko dwabase oba onu anu se oncha wade asen otu manti so awomia oni se nua nya hinu odum enso se ne ko dwabase ye oba bonu se banchi bia odi ni she obepie sabe ne tie kwala bonu enso ti se fitinye odi se de bonu apie se we de so nya so an se won kwa woda wo unia ba se ye kesen so na wo so hwe ena se unia ba ni wo faase abra wo bese obi enso a hwa kunta bra ho me nana nyameche ne bu se bewe kire me o se min kan cho ma atiase ye se bu twa doka no unsu ahwe ye aware se mo we etse ma akaba otu ani bla cheso pompono sabe pepe ne tie kaba no so ankowa ehenha aware wo we etse bo mo ade wo chichi wa wada kwato akene no na obi die America go fasa na gede wo mu asa wale egunkuro sana tie ena ewiase tie ma min kan cho se botimi aba sabe pepe ne tie me nana nyameche ne sa bu se bewe kire me se me ba mi mu nkire wo wase ba bia mate ahwe wo ho no me du ho a me wia ne twam aso fa gede tie wo se ko wan hia oha na ko so ono ko oya ankonam mo abu bani bi wa ya de sabe pepe na asewa o su ajenku school no na ne to pai abo chide oso ni se ni satia 8 ade enso no ro tini yiko ma na wade eso na so ayiye ba abotan so no na bo achechire o fa dwen achide osiensa ko nensaba sa pepe na pa chechide ahwe ni mu age so di jatu na chi satie se abo achide enso no osi senka wa nyinitia anka achide nyinitia ono plan ye pe sa pepe na pe achechire ekunu a age so obo oda habana no onwan kese be kwata se otuna se wansusu a ye buna chenchina mo wa ya de se honhom femfem o hie mpo no amerikatufu asa ya kwanu anka ho so oja maade mo wa ya de edambo efifie dodo so enso ahin ba so emu achacha dodo so nsa ba ko fonsa engu enka etimi katanya miani obodan wo sin da matikure bo ne do de hwe awia bo apoi obodan fonso da ma te kokran do nu hwem kala mo se ni nanka damte amwa se ka damte amwa damte ne naka ba cho so mame so bodi obi aso ne bodi mame ba cho ebe no eye tumasi amwa damte a ka kom ti we min fama mu mia min fama mu bia to aso mame wokọ min nana ne bu bewe kire me bu a kire wo o se sanku ani sanku ebo ni sanku aben no na sanku so di sanku asa se otunfo so betunu so a oroka wa efa obetiri so na san kawa so ye hye no kawa ye hye no sape so bodi mame ye dey kawa ye hye no sape ase ne sei u kire mu sei
Wokawa, Wonsason, Wokawa and Come, Mimi Kawa and Call. Inti, Your pet, your DNSA pet, any ashe, your twasher. Beno, yen sisosa, and imiti buamfa, inti bewe minjintum, eja twasomam. Bra me call Germany na me kwatisa ebewe o Germany ka sem say scripta lebe lucus magdamus librim c'est so ta contenia ati wo me call police station na me kwatisa abrofu we ebu be say police ni want team of kra no enye fine case Abusiafo aha ayedeye eda mu nyina amase ai said ye ene akansifo ayenya Womo de abebuo na omo no ebibi akeka ho amana yede sanet yempani se adwuma eda yete ni wura no nti womo madwuma die so ayede nanso wonim dodo akonwa ba akofo ntena so sabre mi twa me ho agenkrato na se me ba me de ema akansifo no enya no eba betudwa ne ye hunu de odi kan ene de wo to no so yakwa basisia Fitsi wo bi ka titi wo bi chire Tete anansesem menu mienu nyina anim se enei ye hwehwa yenhu se adwumadie yi ya fato yon se ye be kire enchirima amamre ene amane Yes sas wow kwaku ananse ene ko ware na yire asoya so woje wase na ya akora aboni abenye panyimbo ne wiase ayewe no wodo tema ene enida ho Watwente kuma afiri ho se de kwakura na se dibitiri nyina ewura wo Meni wona wonim de wonim amamre no te amane ase ye beji nkonya ni ato anansesem no ye hwiye a afutu a esene fata no wafa na ade abo obura eno ti no chia me na ajuwa bajo abra me de tete anansesem ebro me dawo ase Wohwe ma ho fama danda nyina meka me se metumra me kiresie eye Mr Bright a owo entonso wone community center no ene di enhwanimu bomodian se obefre Mr Bright e wa ahomatrofo no so 0240 32 and afa 62 bomodian se obefre no na twetwe nkomo wohia kente e dia adwumadie bia bomodian se obefre no na obeba ama adwumadie no so aye fefefe wo sabre yi makansifuo yi Obini yam sanete empani se ewobi na akowie bi nipa mienu etumrika eyedene a okobedi kan ma okoso akachire sabre yekọ eba ye no ene yehwe ebedodo a yakansifui ana ekunni ne ntini a wo mo ba ye wo mo timi ede ebre ye ne a na kire se obia enya aduosia enkono na obia etimi efiri nanum ede tuudwa na yehwehwe mu no na ebi ato petetuo yeyi bi firi mu eno nti sabre yi yeni ankasa yeni abema Siaw Ampadu a mede nana aka ne ho wonya ema no ediosia ensia me kire 66 sanso ena yeni abema James Nkansah Pope ni Pope ne de akire me kire mbabia efire Nkansah Pope ono nso so enya ediosia enwotwe me kire 68 meche se wo hwemu a ena dwumadie no yeni ankasa yeni abema Nkansah Pope ena dwumadie yesi no agro hene enti sabre de agya Siaw won na di nkunim di asem na wo ka kire no mo agya why are they me da chenchen so yese dodo anti lo so tagache ne mo de me mani ntiri mo de wo bobo aba no obobo betu ogina ho mo itime koma san aba no kure san se de odi akire kura osua de odi animu nante pia agya wo so wayi na hwe di asem na abeka kire na kina wo ba bia wa ya hoboa eya me de pa se wagi atum se penny de penny mo esanse ofira Asante atum ne bai mi fin kan ne bai na ma chiten se Asante atum e hyen kan ase mo jampani Pope niye sanity James Nkansah abusuafo wote se de omode ebe esa omohomrane na empani se wo no opani beko na wumpom eno nti yeni ankasa yempanimfo ene yeto nsafro mo na omo ne yebedi dwumadie no omo aye ama na ye fe won so so wo hwe me
ebia wo nso wo adom akyɛdeɛ bi sei wobetimi atena se asi akan bi sei bomɔden ase obefa ya homatrofo no na ne yɛntwetwe nkɔmɔ na afei so wo so watimi abadwumadie asubi wo yɛ adwumakuo bi ankrankra bi na wo so pɛsɛ wo sɔ yasene ɛma yɛ brɛ no ɛyɛ tenten na dwumadie a yɛsua deɛ wo mu sei no atumi aba so da ne da nyina bomɔden ase no nso obefa ya homatrofo no na wo ne yɛtwetwe nkɔmɔ midin ɛde nana yaw apreku wobetimi afrɛ me mobium mekyia adehye nyina nyame boa dasene yebese de ahyia mu epia Mada Roma ntuma yefe ni din de sɛn ni din de Obama akola wa no so na se otrimu osuma ense bratam se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntuma nyina ni mu ampata na wo yade ya